aduane a wɔmudi bɔ no wɔmudi asawo fitaa to so na papa di wie no chance no ba no wɔde ahwedeɛ wɔde meko wɔde bese asawo no kyerɛ sɛ wɔn yɛ kuma fitaa ne yɛde no yɛ kunu ma bi aka yɛ se na emeko no so akyerɛ sɛ na sese ebɛdum na bi no na wɔde wi ase ebɛyɛ ya te sɛ bɛko afei no ato abese no yɛ papa kan no ɛna adu hɔ to asena na no dia na kyerɛ nyanko pasa kyerɛ de kyerɛ ni fia pasa kyerɛ koto dade amon ka kyerɛ ɔkɔdwa sio bɛmɛ wɔdwuma sɛgye na na no mo nsa sabon san kɔkɔ gyin na pakai na na mo fra pagya fie o ya bra kwadu so wɔ frɛ na kyerɛ so bɛgye ade fie ekodie ɔbɔda kɔdi asa na no mo di ni fadi abakɔyɛ na no madam oburu mo free asuminya asante maaso ezra na no asufo se munye hanki na mo fanti ni hie ebi ma wo de dia chense wo mo si aja awie wasi mususa wasi ni yesusa hinawa wasi susu ayi frefre branca so ma bu ya chichiro jamre aja yiri be aja namda no na bi si aja wo ya bedina dio enti wo mo si hanki munye na Bible say ade nyina ya fast da ma no de senti na papa kro woro ma ehie ade achi kwasiara hanki ya de kwa so de na ko shim ni ayi asafo awura idiri konkon no aye hanki fufu yi aye ko him obu wie no obu wie wo bo se tofi na no wala roma onye tofi na mo to peti asase so nyina na saboa tete afa bi na ne dade ha odo ntena ho abere bia mo na ensofo ntem obu wie nyina ho amho wa po yiri bebre na no boko ole na mai wono asante kotokwa no so ne bedi akọ aboabo ho etu no to na sakọ aboabo a ye de eti no to ho asem ni frititi o efrititi o dman kuma ade no ya fa to de da na efrato wadman kuma ba ade no oba asante kotokwa okofo okọ afra na na ne ye ko anu ohye wotoko jami bi okofo ne ye ekun bi ebedi na ntiase wo asante kotokwa no ejina gonfo bedi etire pempem agonfo wo wi kwa no fa ni tempem diam ayi fo asante kotokwa bo afo akwa na na o se tutu no ye kuni mama na na ye de kuku ye fere na na se wo tuwe ekuni mbanu pia wo mu ya no na ye bia wo mu manches ai na ma dia na fo papa na ntia na jo eti wo koi ogodru ko no sumedru ana pa de taniba wa pa manches in for so tani na on pa me ko wo mu dia wo amunyim amamra ni amane ye ara no ko dan sofo ade ni ayam na yejina kwasi ara juara wo be dira kwanyan enam nana ade atwerewa ampem oman Hene sha odi kai wona nanom nana kwadop ane wanu ane safra no eya nana kwa me ewuya ne sumpa wo basu asante Tepa konya ane sikada kofinti ya bo no oman Hene mpire no so anu ane nana edu sai atwewa ampem wadle ban ma wo mu eto asta ne senti nana Shafu abasisi ebechira ha ni afa bibi amasa nyame aduma eduara fa chira ngonya na chira se yanti amamra ni amane ase tinana yekuta sef wo jampa wo tia bia ne hotu etia ho sa sabi prede sa sadiam enye odwaya afo ade manana no ngonya sefo se asufo se nyame aduma eduara so mo bunkunta wie bibi ado mo twa ngonya no amadawo ujampo tie ni monfa enya amadawo sebe fon ya madawo me buru na wodi a chame dase e buru dase nyama damos mame dase hello yinsuo no ba kono yinsuo no ba kono wa bredo do
For my just again, Sammy and I could have for my just again, and I could have to that I know. Man for my just again, and I pee out. What's your name? They said it's so funny. Somebody, sorry for your I started the old son of Chasso Kakra. And I'm
No one in the Yo, Sansana Sana Hene, on in a busia, so Mato Santa, Omoba Bachia, Sana Hene. Yes, Samoa and Koyano, Mumpa Baby, Eman and Animal enter MIA, Mumpa Baby Moment, yes, Samoa Baby. Yo, upon baby will be a to friend me. Nancy and so and Sana at where we see now. When you imagine my pump, imagine my only Okwame Cradu. I know what Papa no mammy, honorable engineer, one in a man of Amajamai, and a mammy cried to woman there, Cassasi, or Pauso, Marto Abusakasina, or Mr. Becky 1,000 Ghana cities. Aha, or poor baby, when you bush us in so what's it? You drink my father. You need excellent son, bravo. Only PSC, Yawadu. Maybe you won't be another Maswan family. I am only a mass service in Ekasamui, or so bad you. 500 Ghana cities, 5 million. It's also an improvisation. I say, Madame, Moments are not what therefore. Said the air, do not contact Ekasemi. Nana, what's it at mine? Was so about